So we said the number of president. Master Fanta, number Fanta, the people and come on. So I don't be the children, I did one or the other. See what on the bench. I'll be one and Nipa, I never show. By the no one be out, come a beauty guy. By the SAB on my farm, I was in the beach there, we played the floor. I'm going to go to the beach there. And then, the neighbor, I'm a council. Ever since I'm a little. I'm ready. There was some more chance there. I told you when you go. So, for that one, there was about to be chilly. There was no matter as you were now. The man saw what I said. Chilly, the so. You were not ready, Mamma. To my negative, I'm going to say, we said the house of the papa. The house, you know, they say to me, that's why it's Pija, a man with your mouth. To obey a walk for the show and say, when we have a tragedy, the most is saying, Papa, power,
that's a remark. We now should take some fear. The shop about some said that the chin, Titano, the Minister of our river, the soup, or the city too. The son of me, as a separate soup, or the city too. Wait, yeah. Young. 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 Atafufuo no wahi tano so ne tano so church boy amu ya lo sa mu to munga matufo church tano so boy kumona ni ho amo mabro wa ja mo ja no na mo tetu so mabro wa awa han mo ja mo ja mo so atafu mo brana ga mo sa ado do ado ma munti mu ni an ko ma ni je so mo tun na fo ni ti otu fa sabe yimi afenyi no ba ni be kakra che ye ba ahifia ache enzo enchepi e amane ni amamre ene de wa ahifia na tambia ya me de bi e fato ho so ba ha na se wo nsu amane ni amamre a untu be tana ahifia na so fa se wo hini wafa tumino e de ahye wonsa ntu de be ye de be ya aha de ni fidi ebenu ni ye be ye amane ni amamre na wo ni mo eno ti ese nsu amane ni amamre no nsu ntam kese ntam kese na be bo aye ni sisi a enti se wo nsu ntam kese a untumi emedi ni mane wo yi enti abosom na ewo ho eye bi mo pechiri pano so eno ena ni yo tuni na wo ba me tan chiro se prese o ba ka sa abosom ni na abo amene na ye ba ko ye da abosom sante ni wa da wo o to me se ana mo de to so ko ni amu mo so mo achame yo e de as a pet ya na kina mbuza se wo mu wa hin no se tina no mo se wo e ba no Abraham Jesus wonna di fie nkomo nti mo akere no ni nyina na be se ma o so na di fie ko mo a kere no ni nyina na chiwade ne bibia se na chiwade ene de no wo hu nyina yo e ka akere no ne wo fa se ne na no wo ha suma osum ye no yo wa meye ne za me ehura din ne bayira se be wo fa na se be wo ya wa fa na o so ni tumi suma osum ye yini yam o dia man raso no wa be ne sa dia o ma se be adichi e be ya o yare kura sen ya kura wo beba so to wo yare se dia kura no a wo beba o ba betra dure bi am se kofi o so betra se ba kura ko kofi o sura wa da mo nti be to ha no a bepe no ma me twe no ra no de na ba no de na ko se be se ma no twe no de na ko de na ba so dia na sumu ade ha de ba no bua de papa so bo bua de so ye papa o wa ho brase papa bo sa wa ho brase yi fia asem se be o ba no fom so fia asem so go fa sa abra se o ba sa no ya ka chori fa sa aso pesua fa bra eda me kwata no so sem bi na nya ma mi yi musuo wo se ba be je mi ma aka se dan o chom o ko be kum tano so be se fio se na ma tano o du ho se tenisi so o mo be o se be na de bi anyira o se mu hu se that yes se hu se do bi jaye biara so what se be change dey so that's it na we ka munya baako na me sunsum no nsa nyina ho ma se betina oba unya betu fo no se mo ne baako na sunsum no nyina asatuma asiase tasatuma bi bia nyina si de ba ka chen ne ahobrase sinte mo se ka che obio se be ya hantai
ahobrɛaseɛ mempɛ dwa koraa mempɛ tumi a de sisi nipa ɔsɛ ɔmpa ahomasoɔ ɔmpɛ dwa ɔmpɛ tumi a de sisi nipa nti wobɛyi mɛsa de mu aba mu da fam na nipa no apagya wo ɔsɛ wobɛyi woba fam da fam ɔmanfoɔ yɛpagya sɛ ɛnyɛ nana kɛseɛ obuadeɛ wotie yɛsɛm ne yɛpagya wo ɔma ne pagya wo ɔbusua panyin wɔn wobɛgya maame hɔ no akɔpɛ no wate ɔsɛ ɔbusua panyin bɛgya maame hɔ no akɔpɛ no wate ɔha tina agya wafa no ɔne ɔdi fie nkɔmmɔ ɔsɛ ɔbɛyi na ɔno de fie nkɔmmɔ biara hɔ yɛne bɛgya nya ne saa wate akrakra wakeye nyinaa bom so wobɛyɛ baatan aborɔ akɔbɔden no gyina a wobɛboa ma ka wo nyinaa bom sɛ de baako wate agya me wo sɛ yɛdeɛ wɔbɛn no ɛsom no wobɛtoa soɔ sɛ wobɛyi wonya ne saa akwa wobɛyɛ adaka ne anyini ɛbɛtɔtoa so oso wobɛda asɔre na yɛgya nkwa no wobɛda asɔre na yɛde asɛm sɛ ɛba ne nyɛ sa sɛ yɛde gya wo tana so wobɛyɛ sɛ bi asi meboa sɛ tana so sɛ bɛyɛ bi asi ɔsɛ no berɛ bu yɛdwa wo ho ani nyɛ saa sɛ yɛdwa wo ho a wɔne mebɔ sɛ no berɛ bu mmaa no bi nso ɔyɔ nante a no matombo ase ɔsɛ no bɛyi deɛ ɔka sɛ ma no bi yɛ ɔyɔ na abɔkyerɛ wate matombo ase akɛmu saa wo maame sɛ ɛbɛyɛ kakra ɔbɛyɛ yɔna sɛ sɛ bɛbihyɛ paa bɛyɛ ka ho akɔyɛ abɔkyerɛ wɔ wɔfa mu abɔkyerɛ ko ane sɛ wonya nyinaa yɛ abotɛ na ma ne ɔma atena fɛfɛ sɛ sɛ no nyinaa ne sɛ wode ahobrɛaseɛ akoma pa ɛna ne di panyin wɔn so ɔtumfo wɔ nyinaa ho na mmom ne da hɔ ɔba hantan ɔpɛ dwɛ fa ahobrɛaseɛ ɛpuo sɛ na wɔmfa no bi nadeɛ no ɛno ara na wɔka kyerɛ hɔ nti nnɛ ɔbɛkɔ ma ɔsɔe fa yɛsue ne kɛtɛ na ɔda so so ɔsɛ wɔka kyerɛ hɔ ano kyerɛme akwasi agyeman ɔpamborɔ ɛsɛ ɔtumfo ntankɛsɛ ɛka ntankɛseɛ sompa a mede som nana fosu gye aborɔ akoto atɔ so mmienu saa som na mede bɛsom na ɛnabɛkyɛ ho na wɔbɛ mɛtu atutupa na matena akyɛ pa sɛ matu atutupa na matena akyɛ pa na ɔsoma me na mete bɔɔ no a mete ɔtumfo ntankɛseɛ ɛyɛne ofi adumansa ataafo akyeame panin mesrɛ ɛka otumfo ntam kɛseɛ sɛ sompa a mede som nanafo so gye aboa akotɔ ɔtɔ so mmienu no saa sompa naa na mede bɛsom ɔhene a ɔba yi ɛtuna afotupa na makyerɛ no akyerɛ pa sɛ mantu no afotupa na mankyerɛ no akyerɛ pa a ɛtu ɔtumfoɔ ntam kɛseɛ yɛfrɛ me ɔpa nwoma soɔ boa mpɔnkɔkwe ɛkyɛm apa me ho mesrɛ ɔtumfoɔ tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ sompa a mede som nanafo so de aboa kotɔ a ɔtɔ so mmienu saa sompa no ana mede bɛsom ɔhene a ɔwɔbɛ mɛkyerɛ no akyerɛ pa mato no futu pa ma anyɛ wei a metu ɔtumfoɔ tankɛseɛ yɛfrɛ me nana awurabɔdi bɛkyɛ me mfako mesrɛ ɔtumfoɔ ntanka ntankɛseɛ sɛ sompa a mede som nana akotɔ a ɔtɔ so mmienu a ɔde firi me kɔɛ saa sompa no ɛna mede bɛsom ɔhene a ɔbɛ mɛkyerɛ ne nansa mene bɛka kasadɛ na makyerɛ no baabi a ɔgyi a ɛbɛkɔ sɛ maanyɛ saa deɛ wei a metu ɔtumfoɔ ntam
ɔsabarima adɛ afibɔnten bukyɛm ankɔbeahene mesrɛ otumfoɔ ntam ɛka ntam kɛseɛ sɛ sompa a mede som nanafo si gye aboa a ɔtɔ so mmienu saa som no a na mede bɛsom ɔhene foforɔ a ɔrebɛn metu no afutu pa mɛkyerɛ no akyerɛ pa sɛ maanyɛ saa a meto otumfoɔ ntam Lady Joy, children will just say you, and say about the pay. To know what a particular river. Whatever it is. Yes, so. Baba Baza, Obra. But also, how much is what they always have in Monday? What's up with the children say about the pay? Baba today. Try, what's up with the side? Ayubra. Me ɔsɛ Ibrahim asɛbɛre bio bɛkyɛ kɔtɔde kuro mesɛ otumfoɔ ntɔkɛseɛ ka ntɔkɛseɛ sɛ sompa a ɔde so nana so gye aboa koto a ɔtɔ so mmienu saa sompa no na mbɛso ɔhene a wɔba yi mɛkyerɛ akyɛ pa makyerɛ mɛtɔ tupa sɛ manyɛ saa metumi bɛntam ne adwuma abaafoɔ bekyɛm bɛmuhene sompa a yɛde som nana fotu gye aboa akoto a ɔtɔ so mmienu na ɔnyɛ ne da bi bɔɔyɛ saa sompa no ara na mede bɛsom ɔhene a wɔbɛn mɛtu afotu pa mɛkyerɛ no pampa sɛ maanyɛ saa a mɛtu otumfoɔ ntam kɛseɛ Sultan of Africa, and the son as Antimony, and the son, Yamamere, Piera. So, Pala is soon enough for the Abago our Tossin. Sasso Pala and the son, David has been obeyed. Sir, Mansum Ras is good, Mansion of Tuta, number 2, and Tankers here. Bọ́sádì fóògùn lẹ́gbàsí òbúra sàtìlẹ́dé tìrasìmẹ́. Ọ̀tọ̀pọ̀ ilé tìrasì gọ́ọ̀bẹ̀ ilé tìrasìmẹ́. Ọ̀tọ̀pọ̀ ilé tìrasì gọ́ọ̀bẹ̀ ilé tìrasìmẹ́. Mímọ̀ kọ́ ọ̀bẹ yìí tí a fún mání kọ̀tọ̀ fún mi. Mímọ̀ kọ́ ọ̀bẹ yìí tí a fún mání kọ̀tọ̀ fún mi. Àsàntí ẹ̀jẹ̀ tí ó tu owó jàǹbọ̀ ní fún mi. Àsàntí ẹ̀jẹ̀ tí ó tu owó jàǹbọ̀ ní fún mi. Àsàntí ẹ̀sìẹ̀sì bó sùmẹ̀ntìtì. Àsàntí ẹ̀sìẹ̀sì bó sùmẹ̀ntìtì. Rọ̀bẹ̀ sàtìlẹ́dé tìrasìmẹ́.
Bia Santina de Tinasine. Sẹ́kìtì ní òdì ní ẹ̀rísí o. Sẹ́kìtì ní òdì ní ẹ̀rísí o. Ọ̀sájì fọ́ọ̀mù nyẹ́gbọ́ sílé. Ọ̀sájì fọ́ọ̀mù nyẹ́gbọ́ sílé. Bia Santina de Tinasine. Bia Santina de Tinasine. Wọ́n mú ẹ̀rọ àtọ̀dọ̀ àtọ̀dọ̀ fàbí nyẹ́gbọ́ àṣà tó lẹ̀ tẹ̀lé ra. Èèntì. Otumfoɔ mesrɛ wo ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me nana ne nana asiigɔ asimpa aprɛku me nana ne nana kɔsudi abɔ akoto a ɔtɔ so mmienu me nananom sompa a ɔbɛsom asanteman ne sitadwa ɛna me asiigɔ ɔsɛe nsu a metɔ so mmiɛnsa meba bɛtoa so mewura sɛ ɔfrɛ me anɔpa awia nsuo mo awia mo nsɔe a nsɔe yiadeɛ mewura mede me se ɛne nokorɛ a ɛba abɛso mo sɛ maanyɛ saa metoo ta kɛseɛ